court nka say nananom nka say omani nyina tumi kokoyi kuna nti omo omodo ho odobroni achi ya omo bose omo wakwaso ase wachi ya omo bose no afanu mienu nyina no yenhye obi aso konkoyi kuna nti se wakwakotena bochire mfie be de wo honom na wa mehwe ni kuno so oba behwe nu o se ye de ye o ni nyina no nya de a odi nse bebre obi ana lumba no twetwa mu ana obekaka kire obi sesei se odi na no na kan ya kasa ye mframa ekọ nti se no obi atena abobra no aware ana se oni nkrata bi a kire saa de a enye na wo mutumi nyi wuntum se wo yere wo ye yere ana se utumi yekuna na eye yie nti kwapem se odobroni de nkrata abeba ama ya kire se ya ware no eye mra ne yeka nti se wo tena ho a bepem saa bere na wansensa nkrata bi ama wa na se wo ne wo anye nkasasie bi no nko hu abusua bi anye bibi wo na se akoba se ya ye twa court Melafu mame famra dade Lumba ene ne sensem no kakra sese de no ho asem a na agin fumpa agin ho akaye mu e wo social media no so na enya ne ntie se na no ada abusua ene mafafa ne mienu ekokohyiaye e wo Kumasi asewase na osei Kwame Chitwa hemfie asantema koso hina hemfie na de koso honom no dodo no a yentumi antibi nti yebetia ne se opanyini baako ya wo Peace FM yero Kwasi Aboagye de beto dwa wo no echichiri mu se wanya ne ntie se omukọ wahene honom no de beto dwa ne se ema mienu ni nyina etumi eyekuna ema nkofo so mu Ghana hapa ya akoso asewa nkofo ensoso eteye na chese abomu pusa pa media no so woni eta na chi no na ye bibie wo ho odobroni so nkofo so aso ne soro esanse omo de omawe ata so se kianeke omo be yekuna no nansa na no yekotie yero Kwasi Aboagye asem okan no ye ba ensem anankata betodwa no yebedom suko ye ba sisia task you for Sudadi Lumba by way of some update another meeting call so penny for tenasi o tenasi no DNP mu fi by ye be di hunkomo na evangelist papa shi woka wo mu ejina akofia sewa anemu ojina omo mu jina akofia sewa anemu nti omo mu jina akofia sewa anemu ti se nura meeting omko en papa shi kan ho edabo a yiti nso kan ho eye akofia sewa ninua interestingly lawyer William Kusi a oye mrenimni no meeting no mo ankobi nti CCA ejina omukutu ye omuko jina omukusi nkonye ye meeting lawyer ni omukan ye me yeso so mabebo amane but asem ni nyina ni so resources kirem se meeting ni ko so kama nananum se kuna no ema mienu ni nyina no enye kuna no Abusuapanin ebe ama no papa she is wanted ya ma odobru ni ye kuna niama bia ese oji wo Germany ne nsan tumi nka enti kuna no dia esa akusha se wankwa na ese oye. This is our information we are picking meeting koso kuna no mba mienu nyina so omoye esan se amamere munum penyufo se ne niama tie na so mienu ye nananom ni omosie no ena kuna no hwana abeya ama no Abusuapani na o ya ama no ebusua no na yie no ene hye bi esi om na so ntie ne akosua ebi edu no se court na ba akotwe a nananom atrase omo trase no umienu nyina amonye. This is the information
na koyo nso de wudi n'echi a akosua bema nsa esi fom area abusafo inti video no na wakohwe no na dian na bema opanyini yakeka sa ensem wei sɛ no kre sɛ nya no kre no abusuafo no ankasa de krata aba abusua no ankasa na atwode aba na Lumba nuaba ankasa nso so de ne nsa hye krata na se a wɔn atworo de nkyiremu nyina aba enti abusua letter no na ɛda so no letter Lumba abusuafo atworo de aba no na asem no kopie mu ewo kotokofie mu no onim se Lumba oye de hye enti yewura eyi asem no de ma santeman koso hene na so na himfie no aswase enti aswaso himfie na asem yi ye twene se ne abasa nyina ewo na letter no eba abonten no wo mo kire se eno de ya na eba na wo mo kire se wo manya ne nteye ese owura bi efre no Mr. Kwasi Aboagye ye oye adwuma Peace FM na no memene da no na odi tu dwa se emekurafo ni me nyina sei na nananom aka se omu betumi akọ na o makọ akọ yikuna na krata no kire se enye no kore eye huruduhura dansem otia na wabo ato ogu esan se wo mukọ ye no miti omo ne yewura anasa so aso hene koye wa hemfie honom no yewura ka se wo mfa dedi adanse tumi krata kire se oni ne yawarewo esan se omo ware ye emra kwa so enti wo mo sensan ye okokot na osensan so a sedete bia wo certificate ye chess wa ware enti wo mo sensan ye enti ema mienu nyina no kurafo no ye wo peso mu ye kura no bia mfa ne krata emra ana krata yi kire se wo baba ko ya ono eje ne hutum so ono ye kurani ya ye friend personal oforiata dodo na friend odobroni no ono na Abusuapanin nyina wo mo anya krata bia kire se wo mo eye kura no eyeye anase yaware wo mo na wo mo kire se akoso asewa no wono na nya krata kire se yaware no ya wode ebaye we na osai kwame chiitwe kire se bibie ni honom a obetumi aye ede afa ho esan se court kura di kan de na asi asem no so enti kopem se court bekasa no wo mo twan court mu aye ansa no mo do ma no atomu bi enti esi ade nanom kire se wo mo wa twen enti nananom anase obie ni honom a wafre wo mo de ato manim se emanmi nyina konkoyi kura wo mo nkasa abusua no se ohene enkasa emfa nkire wo mo enti asema Kwasi Aboagye so kwati ne hiu so hwana ka kire no se wota odobroni achi o se hwana ko ka kire no ene ono akasa nenim na emom na abusua no pese wo mo kire se sei ene wo mo kọ ahemfie no ekopie mu ewo honom enti kwapem se court no a ebeba abonten abekire mu no sei ene wo mo da betudwa na wo mo se chechire mu di akire se Ghana mra ene Germany mra no aso awade nim keten enti de wo mo nim no ye nipa ye nam amamre ne amanye kwa so enam mra kwa so egi na wade edi tumu enti se ono obi atena abobra no aware anase oni nkrata bi akire saade a enye na wo mo ntumi nyi wontum se wo yere wo ye yere anase utumi yekuna na eyeyie court nkasai na nanom so nche obi ase wonko no nkonko yekuna we no wo mo kire Ghana ye ordinance marriage law no at 127 no na ekyekye kwan a ye fa so eware oba kwan ye fa so ya ye no oba yetumi ka se we di wafa process we mu nti no oye ware ni okohwe se de mra ne kana o kan nyina se wo se wunya sofo ya wono akasa oye minister wo license a otumi shawa de so district no panyin bi betumi agena na mu wo honom afio so ansa na be ware no wo se mamo notice any ade nyina district no be sign 21 days na omutum de bibia de ma wo sankrata ni nyina egini tum se ono so ware a eyeyie anase ya ware no enti se wakwakotena bochire mfie be de wo honom na wa mehwe ni kunu so oba behwe nu o se ye de yi o ni nyina no nya de a odi nse bibire obi ana Lumba no twetwa mu ana obekaka kire obi sesei se wode na no na kan ya kasa ye mframa ekọ enti kwapem se odobroni de nkrata abeba ama ya kire se ya ware no eyemra ne ye ka emra ena sesei akodu court de mra na ye adwuma court mfo ka kire wi se court mfa so de nsakra ba na ye na ya anyi court mfa se Lumba kwa chase no mpa asum asiasem enye no na court wo hwehwe emra kwan so nkrata mu no
sign the city why na Lumba sign ene na tintim nkrata se waware no nji sa wotena ho a bepem sa abri na wansensan nkrata bi ama wa na se woni wo anye nkasasie bi no nko hu abusua bi anye bibi wo na se akoba se ya ye twa court ye court be ka no ena ye tie nkrata ni ho no mo a mutuso ntwensem no isan se oba ya ware na bepem sa abri na be ma na ntumi antu anum tu ameka so gya no wantumi afa krata ama se wajai ana wantumi akọ court anko sensan de ene ye court be ka ni nyina yo ha ye tie si ade court nka se nananom nka se omani nyina atumi kokoyi kuna nti omo omodo wo odobro ni achi ya omo bose omo akoso ase wachi ya omo bose no afanu mienu nyina no ye nhye obi aso konkoyi kuna na emom no abusua yi ene Lumba nuaba ene krata omo da babontene kire se nananom se wa ya ware no fa on krata abra na afi so court ehwehwemu a wo ye ne ntwen na de court de beto no enyina ye ntwen nti abusuafo na update kakra aba no ye besere esan se omo di krata ni twato no omo se omo pese asomdue etumi ba omo dofo omo nua berima wo mu kunu ene omo bibia da de Lumba wu achi esan se otiase ekura no nwumo no woka na de na we nyina kwa akoba se e japade ana ye ye re okrompo ema sabi meda ni nete ye ye re mpo ema ye driver watiase enti se wo no obi atena na wa ware mpo na sabi se odi wa we mpo a obi ne ho kwan se wo ma obi watiase dise ye japade nti na eba sa no amoma ye twitwa niema so na ye ntumi nsu da de Lumba na asomdue ntumi mra ne nyina ye nom asomdue abuo mu nti abusuafo ye ntwe tenten bia sa ye de mu besi hanom na de besi akire bia ye hwe ni mu de court so emepem obeka aha ADUMASA TV medin e de atesem hene kwaku edamase